sound of victory. Yamawakwaba was Sumpa First Service. I was Sumpa TV, Sumpa Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwambo. Onyankopon di fa wastrano eweye brim. Enam ne nsaso ama Onyankopon we ya honwade pi. Through this prophetic platform, Destiny Obibia chi enano pai. Ye chia obibia enano pai. Sabre dia eya Sumpa First Service. Eya Sumpa First Service. Ye chia obibia wa asafo awrade demo. And now you wish obibia so happy Easter. And now a Good Friday. Ye chia kofini e fearful nyina. Sabre dia obin fro obi na obi so fro obi na ka chane say gather your whole family and join Sumpa First Service. Tell a friend to join Sumpa First Service. Yes. Boa wabusuana no na omfa ohunhye Sumpa First Service no. Fra wadamfo bi na wadamfo bi mfro bi ka chane say Sumpa First Service no edu. Yes. Maniti asese enye TV anase radio program keke. Radio. Na ye program onyame tumi ni nyame ahoden edi echire. Na file phone no so na like Sumpa page no. Ya share link na ma for France so enjoy the service in it. Yes. Akopa bo bibia ho ba. Obomba fo no. Wa suma na bofo am na behwe wo. Jesus. And you can Psalm 91 verse 11. Or say na me shema bofo ama. So one show so now that is a new rather than share na bofo ma o dia. Ka enano pay ka ho aba samo. Yes Lord. Ka o manu ho aba samo. Yes Lord. Ka wajuma ye fo no ho aba samo. Ka wabusu no ho aba samo. Yes Lord. Aso rather na wabusu no adini. Amen. Ye chiache obibia wo Europe. Ye chiache obibia wo Asia. Ye chiache obibia wo America. Yes. Ye chiache obibia wo Australia. Sabre eye bia ye France Canada any US in the potem nyina eye midnight. Na say ye ba Dubai in the potem hodia eye mid morning. Na ye call UK ni London, me can London. Na ye both shiba o my Ghana dia eye morning. Iye ni David be ya adwene o se me kra hira Awurade na me mu ade nyina nhira Awurade din krom. Yes Lord. O se me kra e ma wura mfi Awurade ni yoye di enuema na Awurade aya ama wo Awurade ama ne doba kro no abewu agemi no mienu. Amen. En na ya chi ye Awurade Yesu Kristo e wo Jerusalem. Na ye de ne nam asendi bia. En na sabre Peter apaw no prensa. Ababa wano e kan se abrantie so okana. Emra no Peter e to eja. Jesus. Awona basane awas edaso wo Europe.
Abrantie Peter said minim no. Menshia no wo baby bia. And a yes would done in Hobashe Peter. And a Peter kind summer yes to catch us a cocoa more no empowerment prince. Na yes who flew a share baby could soon. And na some no so aye enyom Psalm 108 verse 1 to 4 so na fa na Awurade ase. Mona Awurade ase na oye na doye ohoda. Ma Israel nkan ane na doye ohoda. Ma Elon fiefo nkan ane na doye ohoda. Ma wona usuro Awurade nkan ane na doye ohoda. Amen. Amen. And now I no pay your sura radeno obede radia. Yes, Lord. Dear radia ye bibia man no obey ye radia. And now you fulfill that and now you holiday. My God. And then you pardon na do no intimi ankwa djuma. Ebi nso so awode o adwuma anasa ote kemo kwa adwuma. Sabre uwo fie ote okata so anawa sore te wosaso a. Maminu mioni ye mi ano na Awurade ase. Manyamente o ne let God hear your voice. We are coming to wase. Let to na what you put one day
Jesus Christ. Nyankopon Shiraupi. Amen. So what join us from Buffett service? Yes, sir. Nyankopon Shirau so there radiasi. Facebook or bright. Dankwa bright emujina so. Aisha Dauda mo ejina so. Asuma ni root mo ejina so. Mere samo ejina so. Nana yawe je mo ejina so. Amodi onyankopon enumonyam emerade. Sabre nsoso obehye link no ama afoforo soso ahwebi na watie bi. Efiase eduwa mo gina so. And that day a Good Friday. Good Friday. A fiada papa. Yes. And they yes would know amma. Me no your father didn't hear. The person who sent the radiasi or dos roquan a radi at the door. I confirm my Jesus. And say, be one of the radiasi was on your copa than the diamond. Oh, yes, Lord. Yes, woman, one boy in here. Or say, young trans, yes, Lord. Already over Johnny Tino, Amaya before. The China and I told you, I will remember 12. Anybody you can
Jesus Christ. Ebra so say yetie onyankopon asem. Ebra so say yetie futu sem na yegyina so ebo mpae. Yes. Ellen Frimpong nyankopon shira o. Amen. On Facebook no. Yes. Diana Saro also nyankopon shira o. On shall be. Ni afofra mu gina space de so nyina nyankopon on shira mo. Benjamin etu ahene nso so nyankopon shira. Amen. Ye basum perfect service asama ye ka kiro nyina ne se jai ho haw ni nyina mo mawrade Na Erade beye. jai wa mane ni nyina mo mawrade Na Erade beye. wa mane ne sen o haw ne sen jai ni nyina mo mawrade Na Erade beye. na wotwi nyina ne ye no kasa afa God our redeemer onyankopon na oye Yedimafo ni yechifo no. onyankopon na oye yedimafo no. Yes. Osaya yechifo no. no. Sa nyankopon no. Yes, jayo haw ni nyina mu mawrade. Na Erade beye. Enti anano na Job kan Job chapter 19 verse 25. Verse 25. Ose na minim say. Medimafo no. Etiase. Ose wi ye no. Mera nyoma nyina yese enye yebi mera ni penyina pa mera ni penyina yiwa ma no abra no na Awurade Nyankopon odima abra na Awurade Nyankopon okai wo anano okai Sarah and Abraham ebra na Sarah ababrewa no Awurade kai no me say jani nyina mu mawrade ho no jani nyina mu mawrade na Awurade beye ebia enano pay yare be tetel ebia ena ano pay my God owo ranhoran ebia enano pay aware mu how aware mu amane akwancho bia wakopie mu no emu amane bi emmenewo me se jani nyina mu mawrade Na Erade beye. Ehina ohwe yefre ehina otie yefre ebia omasem ebia wadwumasem ebia okristo som watobone bi mu eno ntina Yesu bewuma wo Yes Lord. jayo haw ni nyina mu mawrade Na Erade beye. enano pay Yankopon asema me de breho no enam sa enne eye good Friday fiada papa ntino enne fiada no se na enyina nim no eye passion and death of our Lord Jesus Christ enne ankasa no eye owu a Yesu Kristo wuma adasa enne Yesu moja so mfaso a menu yenyae so se emra ye daso ye ni boyefo no o se Kristo ewuma o se na yenyina wo twetwede se nwan na ye dane fofa ye na kwanso na yenyina na ya mane na yenyina na ye ni hwesofo My God. ena Kristo bewuma ti ye bebie ye twere no akọ Galatians chapter 3 verse 13 na ene ye gyina so na ye de abombae Odi Kristo eye abusudie emayen ase odi Kristo eye abusudie emayen amano atoyen efremla no memu enti Kristo atoyen efrimra enomemu efrise watwere se wadome obiara a wosen dua so wadome obi a osen dua so amen ose watoyen efri
Ejeben. Enome mo. Watoyen efiri emra nome ase. Ene nome ben ase na wo hye. Ene apam ben ase na wo hye. Yese abusua bi wo ha ufiri mu a unyini nche. Entu ntimi ne wo bre so aba. Wo bebre abre ansoso obewu ntem. Enti ene meka say abusua bi esa. Abusua bi ase ehye. Aso wonti ena yesan Yesu ewa sendua. Yes Lord. And no obi hwayen obi tie yen yese no me bi da abusua bi so wo be bre sadan wa ware enye wa ware sem be ye bi si basa Yesu Kristo ni wo na ye de ne say asedua no so no ode ye den ode tua sa no me no ana eda abusua no so nyame de age wafiri obi hwayen obi tie ye say abusua na wo firi mu no ye adwuma ye ni ye ye nya adwuma ye ni ye efise no me bi da fio say wo be bre ansoso wo adwuma sam enkoso ode Yesu aye busude ema se ode tua sa kana na ye dan abusua no enti ene Kristo etua kana obi hwayen obi tie yen se busua bi ho yesi ufiri mu a ontime nsom nyankopon ontime ne nyankopon enante oso watwere bibia fa abusua no die mpa na ya twere afa abusua na ufiri mu Colossians chapter 2 verse number 13 and 14 die na etie abusua no die ena edi abusua no nya enti ose ode Yesu ye abusua busudie ede mawo ede masa abusua no ede towo efrisa emara no me na ede abusua no ye wo mara hodo a edi yen edi abusua se papa wo pesa wo ye no wontime nya o na no bone na wo mpe no eno na wo ye wo bre nioma edi ekire ye wo kuro bi wo ho a eye nome ekuro bi wo ho a eye amaninya kuro abusua bi wo ho a eye nome abusua anso ose ode Yesu aye busudie atɔw edi afrisa nome mara nome na edi abusua ne nya no enti ene oye kodumdefo amen ye kai Yesu Kristo ni wuo no a obewu ma da sama ne ho mfa so de se Yesu abeye den wa betua sa nome mara nome na edinya no ya hwe de Kolosefo so nwoma no ekan ye na opepa ye nso nsa no atwere o se watwere bibia fa ho watwere bibia fa abusua no ho my God ai wo ahyede no mu o se e wo ahyede no mu ai tia yen no na senua no ho de kɔbɔ ye no na senua no de ne ho kɔbɔ ye no ana ode ayi afiri kwan ana ode ayi afiri kwan no mu amen hallelujah amen ene futu samu na ye gira so ne ye de abɔ mpae sa watwere bibia fa ho no se asendua na ode ne ho kɔbɔ ye no no de ayi afiri kwan ena wode ayi afiri kwan no enti ade be na ya twere fa ho ya twere owuo krakra bi afa abusua no ho Jesus twere ohia bi afa abusua ho ya twere bone bi afiri abusua no ho ya twere yade bi afa abusua no ho ya twere oboniye bi afa abusua bi ho ya twere echirisani afa abusua no ho abusua no nya kotoma na saade na edi wonya ena ye ba se ye ka kyese yenti na ye de Yesu eye ebusudie edema say yes sign duano so no owuma me no mie no edi yi sa ensa na twere na ewa ahyedie no mu a na etia we no ye di kan say abompa ya da Awurade asese Kristo de ne ho maye ma obewu ma wo a o hweyen na wo tie yen open your mouth and give thanks to God once again. Just open your mouth.
Jesus Christ. Empire edikan wasemra enome anedienya kasa urade Yesu enne mejira wasem so mra no me bi etiame etiame busuya etiame shabre ye kai wuwo no fa chimi frimo fa manu frimo fa sem no frimo wo Yesu demo fa chimi trini ya brabo no frimo Yesu demo Yesu de wa no na bompa ye Jesus Christ. Ire hona bompayo. Ye wonioma bebre wa hyede no ma etia wo. O se opepa yensa no atwroye na. Wa hyede. Ai wa hyede na etia ye. Yes. De na etia abusua wo firim. Abusua bi wo firim ade etia abusua ne se ema wo mu amaware semunye. Mema wo mu amaware semunye. Ade etia abusua na wa hyede no se obeye adwuma abusua no bebrebre anso ontimi ni wo bre so aba mu ni wie kodro ho dabi mra wa hyede no ma etia wo a wo hweme a otie be se bone die abusua no nya bone o pese wo som nya me o pese wo de nya me nantia wontimi mra be na wa hyede no ma etia ye se wo bebre no ma nkoyi ema mra be na wa hyede no ma etia wo se abusua no mabura wa fie ho nyina abrabo esei ene ye bompa ye se mra be na wa hyede no ma etia ye a edi abusua ye firimu no nya me se abusua bia wo ko firimu amra wa hyede no nyina ne se nipa nyini nipa wu ntem abusua bu amra wa hyede no mu ye yade die abusua ne nya
obo mre wa hyede no ma etia ye eye oboniye awo ho asam ode mra be na wa hyede no ma etia wo obi hwe ye obi tie ye de to wo nana de to wo maame eno obi na wo so namu de to wo papa eno obi na namu de to wo nuanom mpanyimfo eno obi na wo namu ye bompa ya gira nyame asam enne eba ye so se ye nti na Yesu bewu ye a ode ne moja no epepa sa atwrode na etia ye ka se Awurade Yesu ahyedie biara a ya twro Edia man. Edia busia ye frimo. Edi edi mesusunya. Kristo moja no. Pepa sansa no atwro ye no. Kanu Kolose fonguma no. Kanu Kolose fonguma no. Mienu yimu ye dunan no. Mienu yimu ye dunan no. Enedai. Manem pepa. Pepa frame swear. Pepa frame swear. Mr. Swear. Majuma swear. Mema swear. No pay yo. Yo. You find yo. Machiyo. No me. Marano. No me marano. I'm a chassis. No. Mojano. Any frame so. Majuma so. Warrior so, Pomodem so, so demo, the bomb Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Amen. Yeah, mention say Obompire was sumpa first services so. Ye bompire edruso se bosomimu and then we can see now what mo any evil agenda. Bronsam jine tubia. Etoda obeti say ye celebrate Easter say ya obeti ye see accident be si baby ama ne bi apa baby obi kunu obi yire obi so otu kwan ye hu say sorry ahodo convention ka konya bediemu obi kwa wabusua nchen ye bompa ye say we can see eye Istanbul na wotwe obonefo ni gire tuo bi ewomu de etia wo etia oma etia waboafo Awurade mpanguma da ye bone bi so a waso edin susu bone bebrew ye gire Nyankopon asem so say
moja no mutumi moja no ahoden empenguma kasa urade yesu na watwi yo Easter na watwi yo mutumi yo bone fo ni gina tuo bia bone fo ni shishe ye bia na watwi mu weekends mu yesu demo penguma me breaking out ya bone bia masoso so bone be breme out me break it out, break it out, me break it out, me break it out, no break it out. In the name of Jesus Christ, shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More Facebook, YouTube, Montypo, I break out. I break out. I break out. Bible said, send ye Gideon, sa pepe ne be ho amaye. Enti o gidi say o break it out. She say born e wo bosumi mu, e ho na wotwi mu, weekends mu, da ye born e waso, obi aso afa ho no, I break it out. Amen. Ene anope me bietata for no atum. Ni nyina ne se ene ye ka Yesu wo no. Enti o say or the Yesu ko shena ascendua no so sen wo dua no so de ne ye busu de. Edi tua eye no me a na eda me no me no so. Yes. No me eda busu an ye firi mo so etua e. Na o se o sign de pepa yensa no atwoya e wa hyede no ma etia ye no. Enne ebia nyoma bitiawo ebusua ufrim etiawo obetimi afra ne ye no wabompaye se moja no empepama moja no eyimfiri homa. Yes, Lord. Enne obibia wo hwe ya wo tie ye me bompaye ma se enne no me asebia wo hye ebusua apam bi a wo hye ase Yesu moja na hwegu Calvary. Yes, semia na ye de no boy ye no say or the paper sa twede na etia wo no. Yes, Lord. Paper wo Yesu demo. Amen. Paper wo Yesu demo. Amen. Ebusua no ma unyini nche. Yes. Owu atwere owu nhyehyɛ ye ni owu no me no emfiri wo so. Amen. Ofre ebusua no ma ontimi ne obre so aba. Za pam no Awurade nyi wo mfiri ase. Amen. No me no empempa mfiri wo so. Amen. Ene obi hwɛ ye obi tie ye de wa hyɛ no ma etia wo ne se aware ho ɔden. My God. Ene Awurade moja no empempa mfiri wo so. Amen. In the name of Jesus. Amen. Prensa. Amen. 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 MCR ode eye studio lines na ebegu TV nenim mo amotie radio no eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89 89 ofra na walowa o TV
set no anasa o radio no na itime aboa ma men fa ofrefo di kan. Praise God. Hallelujah. Ma me dia na oje mo ma Awurade se Kristo moja no empepa sa atwede na emfiri wo so. We see this media no em yare. Kasem mawaresem. Wo yaresem. Awurade ene me bompae ma wafena. Se atwede bi a ya twera fa no ho a ye yade. O moja na hwegu cover no ma nem pepa sa yade no mfiri wafena so. Ayare san to so o Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Mama odine bebe bi okasa firo na dia na oje mo Awurade se Kristo moja na empepa firo. Pastor, Mr. Yes, moja antika nuni biara mi wom. Awaria ayedin. Ayedin ama mi ma ana mi atonya ma ya baka. Na ma me frefre hino. Pastor, Mr. Safi ama sama. Ama sama Accra. Awurade me bompae ma wafena. Se no me biara a etia wafena. A etia ne ma awaresem adwumasem Kristo moja na enkasama no so ojemu ma Awurade. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Oda. Odini baby okasa fro na de na ojemu ma Awurade se Yesu moja na. Takwa. Da me dai so boni dai so basa. Mi ja me busen so Awurade nsa. Awurade da ye so basa wa fran takwa me di Yesu di twem fre ne so. Sa so na oja na busua na se moja na enkasa ma busua no. Amen. Amen. Praise God. We dia san fraf brium fabium nyankopon onshira ma men fa foforo. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro na dia na oja mo ma Awurade se moja na Papa mi jama wale se me ni kuna tena be enfie du suni. Onye ya ho ade da ye so basa papa enfiri so. O frefre him amen. Sape ejuso sape Me no bompire. Awurade 17 years. Ena wafran te awaria sia bement me nye no ho ade. Enti atwrede a eye awade bone atwrede me bompa se Awurade pepa firi wo so. Nyame mfa ne sanka oni ukru musika sen no madwumasem. Awurade mamo adanse. Amen. Amen. Praise God. Dia na oje mu ma Awurade se moja na nkasama. Awurade mesuma wasem ko wafra o se ebusuan kontonche ebusuan no meno se no kan Galatians chapter 3 no. Awurade enji wumfiri moja ni ntua saka na mamo wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Put on hold, please. Praise God. Praise God. Odini baby okasa free na dia na oja mo ma Awurade enanu pese moja na enkasama. Na okasa free him. Awurade me bompa yesa yade bia wo ne ukrumo demo. Yesu moja na espepa yade esan yade na enye wumfri yade ukru ne yade mo. O se ne man tampia mu no de sa ya yarowa. O man so Awurade nkai won na ma wan dance. Amen. Amen. Praise God. Yeah. Odene baby okasa fro na dia na oja mo ma Awurade se moja na nkasama. Mpache frame krifusia. Meka se free goso. Me jam me yare. Ni nuanom. Enti me jani na mera na maso wa kontu so. Umbenye adwuma papa aye. Awurade oba kua fosua
me bomb pie mount say ya dear bia o yare yesu moja mu tumi no ensa ya de o my wa kwantuom no wabusua Awurade kaimo na onye mu mfiri obonofo nsem. Praise God. Hallelujah. O dene baby o kasa firo na de na o jam mo Awurade se moja na kasa ma. Me kasa fi wasen lo. So Francis Martin Amoya. Mo we bese lo yala mi se ba wale sema basa mi majuma so ala basa. Owura Francis me bomb pie ma se moja no enkasa ma awaresem ne adwumasem no memra bia wo hyase moja no enyu frase no ma wadanse. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. That is Odene baby o kasa freo na de na oja mo Awurade. because so kumase. That's me adwa. Because that is jai ya basa ya busemu. It no ya no mene say ya fire besaba. Ni anu mi na fa no ma sa aba. Eno ne ya hawa ya dem tie. Ya na ya ma ko ne say yamla. Ya for den fire besaba. Me no bompa adwoa say Yesu woma yen. Yes, Lord. Na moja no epete ye no epai oje edema ye de a eyi efi mra no me asede a no me bia ya wade mu no me eda busua no so me bompa say moja no empepa mfiri wo so me pai fa ho de ma eno wabusua. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Pastor. Odini baby o kasa free na dia promise me kasa kuya Stephanie mam. Mama Sarah. Kuno wasini pia ya na pempemu. Ati so be big wogu. Fitri be si ne kwa bo. Tim jemu muwati. Awurade eti yade biara. Kristo say omoja no o asendia no so no. Yes, Lord. And all this say yaruwa o man tampia no mo and all this say yaruwa me pai ayare samano. Amen. Ti yade bia entu nyina wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby o kasa free na dia na o jamo ma Awurade enano pay se moja no kasama. Me kasa fi wasen jimprisia. Awurade mi so me busu apam ene sikahye awareseye ene oboni ene daye so. Awurade no me bia wafra akotomo ene Galatifo nwoma na ka kire ye se wayi ye frisa no me apam na se Awurade nyewu mfiri sa no me apam na se oboni ye awaresem apamodem Awurade nyewu mfiri ase wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby o kasa free na dia na o jamu ma. Me kasa fra santo mampo, mpacho me di mami bi, mpacho me jale. Esa Yesu mo jale mpipa ya dini film ni pekien. Amen. Awurade asante mampo man bi me bompa ma say Yesu man tampia no de say yarowa no ensaw yade enano pay moja na empepa yade apam no fro so. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby o kasa free dia na o jamu ma Awurade e wo so mpa first service so dia na o pese moja na Efe mi pokuya mkasa free kumase. Pokuya ahwefo ne tiefu. That's Awurade so. Na eja aso denden wo mabusia. Yankopon fa osi na wonu no. Ohanya manye biala obonufo ne hwehwe me ne mema. Ekra no soro Yankopon. Onye mfiri sa omonsem. Awurade ejebi aso abusua no mo obonefo ne gire tobia ene moja ehwegu aye kai no moja na nkasa ma abusua no moja na nkasa ma enyim mfiri obonefo ne nsem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odele baby o kasa free na dia na ojamu ma Awurade. Pacho me kasa free krapa. Mi di uswa. Mi ba yare. Isumi yare Awurade say on the pentry on my aim. Awurade yade mu no me yade mu apama edi abusua ne nya one wo ma me bompa say Yesu ma tampia de say yare no onfa ne moja na pepa yade ne mfiri mo so me pa ya de samamo. Amen. Amen. Praise God. Praise God.
Mental Kaufia, Ujra so. Mamma from mental camp. Praise God. Hallelujah. Udini I say so down say one can say free kwamo. We mention every Rabbi Muto, one Christian film yadu ayisu ekumi. We are being Kristo moja ehwegu ye wono ma yade amo yare moja no empepa yade ensa na twere tiamo e wa hyede no mfremo so me pa yare samamo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dey na oja mo ma rade wo so mpa first service. Me pa cho me ba akope. Otemai no odi. It is a bon thing. It's never a dia to mmobo. Onye ne mame. Erade wa fra ose ne baba akope ade ba akope ekome asunioma nkoyie ode da bonten onye adwuma nye adwuma me bompaye mano se erade o ye hyebra mo sesanfo no moja no pepa sa no me da no so na erade man ne kra adwuma wo Yesu demo. Amen. Amen. Me for the last caller and I'm saying the mre and eye adwuma e wo fia. My for the last caller. Praise God. Praise God. Praise. Udini baby okasa free una dia na oja mo ma rade was some perfect service. We kasa free church. If any kukuya Jan Nima Abra Bonina Stella, they Fada Yasu Bonnie, and Mamma Nima. Erade adaya so bone bia edi one omanya enya sunso so bone wo so ya twrede etiamo moja na hwegu Calvary Kristo dinum empempa mfremo so e bompa se erade mamu adanse makoma so ade emremu Senegalati no kan ose wo yiyen efrisa mara no menase one wabusua ensimu yie erade mamu adanse wo Yesu demo. Amen. Amen. Yenti memfa obi biara efise ye de mbre na ye adwuma ye sign out obetimi afre numbers na ye ne wo abompai na me kai wo so say eye convention no ekoso na ene de ena no paisa akodru anwumre no eye alone with God one nyankopon ni nkomo ubetimi aba asolifia betena ho wo guiding bi wo fie ho bebi onam bia o kai Yesu se wewu ede ama odia se wewu ede ama adasamade owo no mramfaso moja na hwegu Calvary na esomramfaso mo na nwumre no enne eye watch night aya to den say the blood of Jesus Christ watch night Yesu moja watch night eno na yese wo ba o the bottle water bako ebeba ye be peja kire wrade se ena ne Yesu moja na ya kire de o de beye wo watch night na se nioma di ni penya se Yesu be wuma ya moja no ehomra mfaso man nyame nhira se efri da dwoada oni ye bomo e wo sompa first service so na danse bi na etwagu wonso yesre adanse ma yama happy Easter the extra one say show so ye Easter brain wa wo hwe ye tumafo se ebrei enya bra ye didi bone enya brei ena ede ye nuama ensem fata na ye bra ye de kai Yesu a obeje adasama nyame nhira no nye okese sabre de medoko eye studio B na yakofa no nsia kase bono e de abrao sabre wo pese me bo bibe so mpaya bonamen peja me bo mpaya go fonts no so se course bia wo hia de sese ye fraud de sese ye email you ye text you hear sika bi de all twen obi erade ma wonsanka de wa peja nsuo enane Yesu moja ade bia wa peja me fra dance egusuma wo Yesu demo. Amen. Amen. MCR, over to you. Have a good day. Bye bye.